Awo aka wo anaa? Mepakyɛw starte firi ahomakye. Ah! Aw! Awo aka wo. Mepakyɛw. Abusuafoɔ so mpa nkɔma na deɛ ɛbɛgye awo o. Nɛɛsefoɔ no bi mɛboa yɛ na ɛde asɛm na ɛde wo nam. Mepakyɛw deɛ sɛ meyɛ adwuma menoa santemu de kɔ akyima. Difo a waka yɛ nipa no. Ɛna me sisi ne me nan mentumi nante nkɔ akyima ne bio ɛna nyinsɛn nso de baayɛ bɛrima me te hɔ fi me since me nyinsɛn yɛ mensi hospital dɛn. Abi gye mo frɛ bɛrima no ma yɛ. Nti obi na ɛsɛn me sika na me. Wonkɔ hospital da. Mepaakyɛw ɛna mehyɛ ase de kɔ. Mepaakyɛw mo mpɛ nurse bi ma yɛ wa round. Wɔhe yere wɔyɛ tete nurse o. Mehyɛ ase de kɔ. Momfrɛ ɔhe yere ma yɛ difoɔ momfrɛ no ma yɛ na. Ɛm sɛ yɛbɛnya yɛ first baby yɛbɛgye awoɔ no wɔ ha yɛ amdo nyame ɔba pa kasa. Na mehyɛ aseɛ de kɔɔ St. Joseph Government Hospital. Eti ɛno koraa mekɔ hospital meduru so a me runabout no metwa hweɛ m'ani so kyi me ho twetwe me. Ɛmɛɛmɛ. Na me bo twaa me nti me ti m'ani taxi driver bi ne wɔn a wɔwɔ na wɔmaa me so ɛkɔtoo St. Joseph Government Hospital. Nti mewɔ no deɛ wɔn faa me phone no frɛɛ ɛna wɔn nyaa me bra na ɔne ne baeɛ. Nti eyi me kɔɔ fie nnuro a wɔn kaa sɛ me nkɔto mama wɔantɔ nnuro no nyinaa amfa ama me. Me nso menni ahoɔden, me nan ne me sisi me nti doctor ka kyerɛ me sɛ menni mogya. Enti labs a ɛwɔ sɛ meyɛ no nyinaa, wɔmaa me sika mfa nkɔ nkɔyɛeɛ. Ama esi a me ne wo kasa yi, mapem folder no, ɛwɔ St. Joseph Government Hospital. Aka hɔ. Mepakyɛw, ae. Apem Na bra no ɔnyɛ adwuma? Ɔyɛ adwuma paa. Ɔyɛ adwuma wɔ yi? Wɔwɔ Mansi ha no, nso ada nurse foɔ no bisa no, wɔse na ɔwɔ akuraase. Ɔse, yɛsɛ yɛfrɛ no Osei Tutu. Akɔfa din a ɛnte sɛɛ nso de ato ne ho so. Baabi a ɔwɔ nso a network no nso wɔka ne nyinaa no wɔboa kyerɛ sɛ wɔmfa hwee ho wɔmfi wɔnyɛ. Adɛ wafa ɔba anaa? Ɛɛ momfrɛ ɔhe yere ma ɔtete nurse o. Yɛ a ayi momfa nto ne so ma na yɛnhwɛ kwan yɛde ne bɛfa so. Wei deɛ deɛ ayɛ na ɛm sɛ yɛde no bɛkɔ. Mommɛboa yɛn ahwɛfo a mohwɛ yɛn. Eti seesei wɔhe yere wɔ yi? Seesei no ɛɛ eti kyɛ sɛ sika a yɛde wo bɛkɔ koraa den. Ahwɛfoɔ yɛnya emergency. Wɔbɛn yi na awoa bɛka no wɔ ha. Kura ɔma me pɔlɛtin bag mpo kura sika sɛ memfa nkɔtɔ obi mpo kora na atɔ nneɛma no kakra de ma me. Mepakyɛw maame ɛɛ wari ɛɛ nurse yɛnyɛ emergency awo aka sister no o ɛyɛ mpaala nya agorɔ awo aka no ɛɛ abusuafoɔ yɛnyɛ emergency eti ɛmo nhwɛ ma yɛ neɛ mo a moyɛ ɛyi. Mesrɛ adɔfoɔ sɛ mommoa me nyɛ saa menim nea ɛbɛsie sɛ metie m'ani da soɔ nyinaa sɛ me ne maame ɛnɛ wɔbɛboa me mmoa me wate ɛfiri sɛ meyɛ me hu ne sɛ wuo na mɛwuo because ahoɔden kɔ me ne bɛkyerɛ ahobɔkura bi ni hɔ m'ahoɔden nyinaa sa. Daabi daabi difoɔ mo yɛsrɛ mo a mohwɛ yɛn a motie yɛn obi a ɔwɔ mmoa wadi emergency mommoa yɛn ne ɛmfa ɔbaa yi nkɔ hospital no ɔnkɔwo na ɛnyɛ saa yɛnim deɛ ɛbɛsi because the way a ɔyɛ no menye ni sɛ bɛrima no aduru ne phone abigye berɛ a na ɔfa he mɛzi ha yi a wɔtɔn deɛ yi na wɔtɔn ɔhyɛ krɔsi no bi ba yɛayɛ pam wɔn firi ɛkwan no hɔ nom no hɔ na obi na ɛyɛ adwuma wɔ emu side hɔ nom. Abigye mo mo adɔfoɔ a mohwɛ yɛn Ghanafoɔ aburokyirefoɔ yɛsrɛ mo wei deɛ ma mo ma ne ɛmmɔ yɛ so saa mompɛ nto monkɔyi ntoma no bi mmra na montwam na yɛmfa nkyekyere no na yɛmpɛ kaa na abi bie pono na yi ntoma no bi bra na mom yɛntwitwa na yɛ ayi nurse abɛn ɔhen yere aba sɛ tete hɔ ne ɛso yɛ midwife ɛwɔ ɛhegɔɔ so ana nti wɔbɛhwɛ ama yɛn na ɛne sister mepaakyɛw nyabotrɛ kakra bi ma yɛ wae mepaakyɛw momɔ advert mmienu na aka no mfi yɛbɛ adwuma bɛ adwuma bɛ adwuma na ɛnɛ deɛ yɛbɛ adwuma maame ɛɛ wo kun no wo ne no ɛba a ɛtɔ so sɛn ni. Mebakyɛ mmiɛnsa na baako afiri mu. Asetena ne nyɛ nso still. Mama mi ne wo kasa yi baabi a meda koraa ɛden ɛfam na meda ya mede bɛyi te asɛ fɔ na meda hɔ na me mfe nyinaa tutu me. Na ɔno ɔwɔ yi ɔna dan mu hɔ bi. Ɔwɔ hɔ paa. Nti ɔno ada ɔma ana mpa no so. Mebakyɛ daabi ɔba na meda fam na mepɛ na ɔbɔ tra na wakɔtɔ aduane abɛdi ɔdi wie na ne wapue sɛ deɛ na ɛyɛ me sɛ deɛ na ɛyɛ me ɔmfa ho. Na ɛdi adeɛ a na wɔn kɔfa nkurɔfoɔ ma wɔn sei abusua yɛ yɛnya emergency yɛ maame client a ɔde n'asɛm aba awo abɛka no wɔ ha yɛsrɛ mo Ghanafoɔ mo mmoa yɛn ne yɛmfa no nkɔsi ntwerɛ so Dr. Mensah kasa na ntoma afei na yɛfrɛ nurse. Ɔhen yere aba. Midwife aba. Mepakyɛw, Abrampa mo mɛgye ma na. Awurade na deɛ me nso mahia o. Me ara masa yɛ producer. Ɛyɛ, yɛnyɛ wo sɛ tutu. Ei, bra. Tutu. No. Me wura, tutu. Hello. Hello. Ɔsɛ tutu ni. Hi. Papa ma hɛ. Yes, sir. Wo ni maame yɛ frɛ ne dɔka sɔsɛe. Hi. Wo yere no no. Amene na te. Na ɛnyɛ wo yere no no, nyɛ wo ne no na ɛnyɛ mo. Amene na nyam. Eti wonim sɛ wo yere na awo aka no. Dabi, ɔnka kyerɛ me. Na wo ne n'asetena no sɛn na ɛteɛ? Wɔse wɔda fam, wɔpene, wobɔ tra no, na wapue akɔtɔ aduane abɛdi. Wo mmia no, wo yere no, wo ne no. Because mebusa wo deɛ wokeka kyerɛ sɛ asɛ wopɛ sɛ asɛ wonim no koraa. Menim no paa. Na mese wo yere yi, wo ne n'asetena no sɛn na ɛteɛ? Adaworoma. Ah, ɔne me nte me yie. Ɛna me nso mahunu ara na me nso ɔsɛ deɛ ɔsɛ me nso medwene me ho na me medwene me ho. Wɔ paa na wo ne ne papa wo ne obi ba baayewa nyem no wo deɛ hwɛ ne wie mpo ma ne nwo no wo dwene wo ho eti sɛsie ɔteɛ yi a awoa bɛka no wɔ so mpa ha yi sɛbe sɛbe ma no twitwi fam kɔkɔ twea biribi si a wobɛdwene wo ho. Papa, maame, maame. Papa. Kotie. Metie o. Wo asɛm nya nti mu nti nipa sɛ. Ɛno nti na mafrɛ wo no. Ma paape yɛnkaa sɛ deɛ ɔka no yɛ nokorɛ but pɛɛ wo w'asɛm. Yɛse asɛm no yɛnim a yɛtwa bi de yɛ adanseɛ. Wode ato so. Wawie yɛ wo. Wo ne ɔbaa nyem na woaka no na ɔte TV so su na wo se wodwene wo ho wɔte ne baabi na ato baabi ɔsɛ tutu wafa mpanimfoɔ din ato ho so na wagyimi meka kyerɛ ɔpran mento sɛvi woyɛ gyimifoɔ ankasa sɛ ɔne ɔbaa nyinsɛn na wo ne ne da no ɔbaa ne da fam na woaka no tv so na meme bɛsrɛsrɛ sika ma no na waka ate me fo a mese woafa din kɛseɛ so woyɛ gyimifoɔ mento sa biribiaa Dr. Mensa ti wɔ sɛ tutu yɛsɛ wogyina post office sɛsi ade dwɔɔto aboa no maame wokuu no ɔnom dwɔɔto Wii nso ɛ. Ah, wɔnom wii. Ɛnyɛ jɔt. Wo ɛ ɛ ɛ mo ɛ deɛ ɛyɛ ana ɛde adeɛ. Ɛti wo nsoro adeɛ. Innocent woman. Wɔn ti sɛ last year yɛ a menyinsɛn a ɛna afei nso no ɔde sɛ yareɛ ne baeɛ no. Adeɛ bɛɛ bae. Me sisi na me noa asante mu de kɔ akyima nti akyire me sisi na me nan mekɔ a me nan na yɛ titiritii nti meyɛ m'adwene sɛ mekɔ akɔpɛ baabi faako na matena na yɛ sɛ yɛ a na mayɛ no kakraka mete faako deɛ a ɛna nyinsɛn nso kɔbae ɛna wahyɛ aseɛ yɛ saa Ne nyinaa wo sisi yɛ wo ya ne nyinaa nso ɛduru anadwo nso a na moafeem ne yɛde wom Hey, hey, mobɛwu o, eh, mobɛwu. Meka mekyerɛ mo. Kyɛ sɛ yɛtu mo fo a, wo sisi ate, wo nan asensen, so duru anadwo de a, hele hele. Mama me paatwo o. Adusa, bɛyɛ deɛ ma yɛ, mapɔn, eh, mapɔn, mapɔn show no. Mam cross, ɛyɛ, nneɛma bɛtie deɛ mabrɛ. I'm cross for the today. Eh, adusa tra se, na mɛma sɔre. mahyɛ ma mabrɛ mabrɛ adai opa a osisi yɛ ɔyɛ ano asante mu a osisi alɔ ɔkoɔ ne wama bɛrima a wɔhye wi agyina wo so sɛ sɛ nato pɛ mu den mafɔ menyi nni sɛ mesɔle kura m'anum ato papa sɛ bankatakyie tumi kɔfa obi ba baayewa ne na wo mamu mmiɛnsa deɛ hyɛ mu yi ne mmiɛnsa na watumi ne ɔbaa no anyem na wo ne no ayɛ aka ɔda fam aduanedie nim wokɔtɔ w'aduane a na wabɔ atra no na wabɛdi sɛ ɔbɛkɔ hospital nim a a na yɛfrɛ wo a obi a me ɛɛ maame muntwa so na bi a baabi a mowɔ no meba anaasɛ wɔmmra na yɛmfa no nkɔ hospital anaa wɔsi me deɛ obi a ɛdwene ne ho nti ɔte ne baabi na me nso mete me baabi wɔ berɛ a wɔ berɛ a diifoɔ na ɛboa ne Wa odiifoɔ bɔtɔm. Ee ɛne yɛ ntra nsi. Mepaakyɛ odiifoɔ ama maame ne 100 cedis yi o. Ee montwerɛ no buuku mu. Diifoɔ Petro atwerɛ no table no ho ae. Duru ahemman mu obɛbie gate 17 ama wo. Awurade bie ma me. Awurade bie. Ei! Wotumi kɔtɔ aduane bɛdi ne wada. Ntoma yi a yɛde ama yɛ maame yi, yɛ papa bi yɛfrɛ no Mr. Ishmael. Wɔwɔ Canada. Ɔno na ɔde brɛ yɛn sɛ mmɔborɔni bi ba a oh. yɛde bi ama no. Nyame nhyira no papaapa. Na Dr. Mensah ne ne yere Sharifa nso wɔ America. Yɛnim sɛ deɛ ɛkeka wɔn nyinaa bɛba abɛboa. Na deɛ ama nneɛma yɛ ayi no, radio no ayɛ yi kakra. Yɛsɛ nnipa dodoɔ no a wɔ dwom. Wɔnhwɛ TV no ɛna wɔhu deɛ ɛkɔ so no. Nti yɛdeɛ yɛnim sɛ Yɛde ne kɔ Abidjan nso ama no 100 cedis. Yɛse de hyia nko a kɔ adwa no yɛne ara yɛ contribute. Me nso maame no me nso me deɛ ni 200 na me nso abrampa nso deɛ sɛn yɛpɔn a. Eti me pakyɛw yɛde ne kɔ. Ti ma obi ɛmɛhwɛ video ɛmɛkasa dazoa ɛne obi ko. Deɛ nti na wafa ɔbaa ɛne na nyem na awoɔ abɛka no wɔ me studio na yɛfrɛ wo na wotumi gyina radio so ka sɛ obi a ɛdwene ne ho kyerɛ sɛ me na mepɛ sika ɛde ɔbaa no kɔ hospital ɛwo ma wo Ghanafoɔ moma yɛ nyinaa yɛnyɛ agyi wogyina post office ho mm. sɛsi ade jɔto asi wa no a wo no sɛ wo hye wii wɔn a wɔn nom no wɔn adwene mu abie o. Papa bi.